And then Yamia Smamino Beche Befe Luke chapter 5, verses 33 to 39. Now say you can kind verse 36 na Bible tray and say, no bube in so a chere one say, or being found to my fufu sni enter atari dademu. Or yes, fufro no ebetu. If we say, dear, which are free for no muno, and in that I no answer. You know, Megidifo. Sɛ yɛhwɛ Nyankopɔn adom ne Nyankopɔn nhyira a abere bia ɔde dom yɛn a ɛwɔ sɛ yɛtumi hu no sɛ n'adom ne nhyira no ɛba bɛgu akoma a ayɛ den akoma a bɔne ahyɛ mu ma Nyankopɔn adom ne nhyira no ntumi anyɛ adwuma sɛdeɛ Nyankopɔn ɛhwɛ nti Jesus ɛne saa ntoma foforɔ no anaa Jesus ɛne saa wine foforɔ a ɛnɛ nsɛmpa kronkron ɛka ho asɛm ɛde akyerɛ yɛn abere bia Jesus ɛde ne ho ma yɛn. Jesus de ne honam ma yɛn. Ɔde ne ho ɛma yɛn, ɔde ne ho ɛkyɛ yɛn. Sɛ yɛne no ntu anammɔn. Nanso mpɛ dodoɔ na yɛbirim yɛakoma. Yɛsisi yɛaso. Yɛpɛ sɛ yɛn bɔne ne yɛn suban a ɛnsɛ ne mfata no, ɛno ara na yɛne Jesus ɛnante. Nso anuadofoɔ, deɛ mpɛ sɛ wohunu ne sɛ abere biara Jesus hwehwɛ wo nkyɛn adwensakra. He needs that daily conversion from you. Sɛ abere biara wobɛnya adwensakra, sɛ abere biara wobɛyɛ w'adwen yie na wɔne Jesus etu anammɔn. Saa anammɔn no so ɛwɔ sɛ ɛyɛ anammɔn a wotu no ɛwɔ akoma a emu teɛ, akoma a ɛyɛ kronkron mu. Mpaeɛ na mene wo bɔ ne sɛ Nyankopɔn hu yɛn mmɔbɔ na ɔnte yɛn ho. Ɔma yɛn akoma a emu teɛ, ɔma yɛn akoma a yɛbɛdi nokorɛ de ama no abere biara. Na yɛntumi yɛne no ntu anammɔn. Nyankopɔn nhyira wo, ɔnka wo ho, ɔnhyɛ wo den, na ɔmbɔ wo ho ban mfiri musuo ne ɛsɛn nyinaa mu. Nyankopɔn nhyira wo. Christ asomdwoe ɛnka wo.